Ejao Ghana. Eja. Hey. Medafo, many woka say, Techiman, Traditional Council, Empening for Abba Bonting. Omode omanu di sem Abba, Nyoma ekoso ewo mukromo no. Medafo, Oman kasa abechirim. On se asemba ubia kanefa. Anu nti na mpanimfo se wotie owo dia na watie enkwanso de. Ewom se atete nsem ni bebre na mom Traditional Council from Techiman ankasa di omanu di semaba na medofo nsem omo ka no enye de wo atete o social media ne so da bi oma listening nyina gu pipa so ana sabi omo kind mako chairman wontumi video enso to aso according to chairman wontumi ne de or patch say a politically motivated action and a course of ever Techiman. Ejao. Medafo chairman anu ansi kra ana Kevin Taylor abe reply no. Kevin Taylor knew masema ode bre no nie. Kevin Taylor say, "Want to meet freedom will come to an end after 72 hours." He's fighting for his life at this point. He can see and feel what is coming. Medafo, according to Kevin Taylor, a reply or the match chairman to me no. Kevin, Diana, he can see and feel no. Abrantie bi aba social media afe wo ka se ane omo beba na omo te se otumfuo enya kwan ntwam Techiman enko ne yire na yie nanso omo baaye no omo di dohwene miensa wo Techiman ha omo ahunu ba ma bia enti omo di kan posto sa message e wo social media enti ensem omo kekaaye no na ne kasa ne nyamu anopa na omo kono omo befa run about ha etutu atuo ayiye nyema bebre emampo obi kura kire se omo hwie petrol egu kota no so ho se be mapa ompue mra ne yanhye one ne nipadua nyina ba we nyina no obi anka omo hwe ombe ye omo dede etu omo ka akoi enti akire ya omo beba sansem we no start ya epue ye no na ne emrante emunim sanhwefo emunim issue no ba social media obi aye de TV enti akire na omo beba no but on social media so na omo kire se omo ba omo mesra hwe se be ma e wo Techiman ya na no obi anka no kore yesi se opam hufo se den ya obekwa koto ne be ma na bra omo ba anwumre no afi na che se anopa na okọ no de nipa dodo antenka so otumfo abesene ko na anwumre na obeba no afi na nipa no ate se otumfo san ya ba enti empanyin ne nkwala nyina abegina kwa ho a ye ma ne bye afi de free hi a na otumfo ne gas no a one omo baa ni bi a start tutu atuo ma ya branch ya ba kokura ono de am sese no msi ye no omo ba sen kom bepe na ku no omo tutu na tuo pa na nyame ne nsamafo ada romanti ebi antimi no ema ntuo no kura bi bo ye mrante emienu a sabre omo hospital eba sa no na Techimanfo no aka no omo kan se ye ntimi ntra ye krom pa de ma tutu ye tuo etuo no so kura na eba ahemfie ha omo si nkrasakwan so omo ba eba ahemfie ha yeso ye ntrase ema sebi emu se prebi ne yantimi a enei pa de ade achi pa de ye ntrase ma wi akete ye mekum ye hene enti obi aso sori de obenya sekan no wafa de obenya ba no wafa de obenya bo no wafa de ne mpanyin ne kwala nyina omo tutu atie no sukura no unim se ohene etwam sa no ema eton ne ma ebi ne dinsuo ekoka no ho na omo yi yeso se fumbu kwoti o se ayi chain ni ye hwebinum ni esum nkrofo ne magu ni papa binum ani so enti sei no na enye papa enti sa basa ye koso pa kese enti se na meka no wo kuratuo na se wo tutu a se misum kurabo a meden metal enu na ma omo cars no bi ayi bobo ye no be omo otumfo nkrofo na tutu atuo boy ye nkrofo ye Techiman ha omba na obi enkuratuo but eba sa no antamwa police fo eba mu eba juju nipa no ebo a omo koye
enti ye gyina we so aka ama obiara te sɛ enye na natadwuma hene ɛna na wawe ata so sɛ ɔne sante hene bɛko enti saa na ne mmerante na ɔmo ba no yenim adwena na ɔmo de ba ɔmo ba so ɔmo bekum nipa so ɔmo bɛyɛ den ye de yenim nanso ɔmo ba ntadwuma man so eso gyina ɔmo na so sɛ dabi ye makwan ɛma mu bekum obia ɛnkɔfa basabasa bia ɛmɛto tachima ne asante entem de epese ye gyina we so kan sɛ ɛnna nyame ne tweri ampo anda Roma tachima ayɛ metropolis ebio Bono is so ye nya capital no enti saa bre ye pese asomdwe mapa eba tachima kuro yi mu se be ya amanfo ebetimi di mpuntuo aba ye kuro yi mu enti niema bi eba anura no na nya de ye nigi ho enu nti ana na friends yenka ema tachima man ne asante man nyina ante se we are peace loving people ye pa asomdwe nyame ne ye dana se enura de mrante na free kumase ba na omba ye no se nyame amamu a nka enya asem papa nanso de nyame dɔtach mama nti no ama bɔbɔne foforo bi anye de ama nti ye gina we so aka kyerɛ asanteman ɛsɛ na natadwuma hene ɛnu no ɔmo ni asem bia ensem bia ɛba abere bi atwa mu no ɛnde atwa mu kɔ na natadwuma hene ɛne sante hene atena faako anum asomdwe abua sɛ ɛnɛ nananum mienu aka kyerɛ ɔho sɛ mpo sɛ BBC a ɔmo mfa tɔkwasɛm ɔmo de tekrema na bɛ ɛbɛka ɛno nti asantefo wɔ tachman kuro mu ha no mbɛdi adanse sɛ na nan baayɛ no ɔntoto santeni bia ase santeni bia ni ho a wonya asɛm a yɛka sɛ wɔyɛ santeni nti yɛ tata no yɛhunahuna no yɛka na asomdwe kwan because yɛnim sɛ yɛ nipa baako yɛnyina ne yɛka bom baabi tachima ɛda no ɛda yie pa magana manti sɛ basabasa bi asi ha sɛ tɔkwaba na sɛ ɔmo ntimi mba ha na ɔmo afa aduane akɔ a ɔmo ho bɛkyere ɔmo saa na bronya yɛ bɛbɛyi sɛ bibi bɛtɔ yɛ no ɔmo ntam na sɛ yɛn so aduadifo ntimi nkokuma ase ɛmɛfa nneɛma ma ɛbɛha yɛ enti ɛyɛ sɛ afanu no nyina yɛtena so deɛ asomdwe mu enti yɛbɛsrɛ sɛ saa asɛm mu abɛyi ma obi antoa so yɛgyina wei so asrɛ sɛ obi biara a ɔwɔ tachima ha a ɔwɔ dwumadi wɔ kumase no ɔmfa akoma pa nyɛ de ɛnkɔ efisɛ enim sɛ deɛ yɛyɛ ka ne ha otumfo so aka ne saa wɔ kumase sɛ deɛ ba anura no ɛyɛ nsɛm ketewa bi na ɛba yɛ ti ma obi ntena ase nka sɛ yɛne asantefo wɔ ɛko yɛbɛtumi akɔ hɔ ɔmo so bɛtumi aba ha na wɔn bɛdi wɔn dwuma ama bibia ɛyɛ nkɔsoɔ asanteman andisifoɔ anyade a ɔmo bɛpɛ yɛ asɛm da hwɛ sɛ ɛnura da yi na yɛwura kaa buses ɛkɔ yɛyi media medwen sɛ andisifoɔ de hyɛkyiri media medwen sɛ mahama nim hu media medwen sɛ mahama nim hu bi mese ya madwuma no security medwen sɛ mahama nim hu bi because wohwɛ ne nsɛm ɛne nsɛm a kavitela aba bɛkeka atɛmdidi ahodoɔ na mahama wo mfɛre wonsuro sɛ yɛwura mo ka ɛkɔ yɛyi na moyɛ tututuo ɛde bom asanteman mo sɔre asanteman mo sɔre asanteman mo sɔre asanteman mo sɔre o asanteman mo sɔre jɔma ama o manna o machina o bu wa jɔma ama o bu wa ha o ma o asante waya yenim ko yenim danio aye MPP waya yenim ko yenim danio aye you to know obia momie follow bona show bona momie me bestole bona AOTLA